You Ghana mine and a bono a half of mine. The mark of mine were fear mine, woman for any potem have winina. Yama Obibiara Akwaba, Eba Akwam Media Center. So said ye yedi kind a catcher mono, and someone as a fata say what say. Na ena yede ebremo, ewo Akwam Media Center. Na enenso so eye mahuwa huwa ye say. Menya opani kesi bi wo mi studio so hanu a me no no eba betwetwe enkomo opani oye aspirant ewo Takrade na Bichire electoral area ɔhwɛ sɛ bibia ebekɔ yedi a yɛde assembly man no ɛbɛma no ɛwɔ hɔ no nene menya no wɔ studio so hanom mepɛ sɛ mene ne twetwe nkɔmmɔ baako ne mmienu bi mensɛ mmerɛ no mekɔ studio B na afei mene ɔpanyin ahyɛ yɛn nkɔmmɔ twetwe no ase menyi wɔ afidie no mfiri hanom ɛha ɛne ɛkyerɛ deɛ ɛrekɔ sɛdeɛ mo ne me din no yɛfrɛ me the media boss Scott Brian yɛnkɔ studio B na yɛnhyɛ aseɛ senior man memwakɔ aba Eba Akwam Media Center so. Yo, mejo so minua. Na tiawa no yɛka Mr. Nyame a ɔne hwan. Meda ase papa, medin ankasa ne Nyame Emmanuel. Na mawofo so freedom akwam ha ya. Na biche na ye wo me, na menyini ye. Enti me hye me school ase wo Presby Primary. Ewo dom akwam ha ya. Metoa so ewo LAGHS dom akwam ha ya. Miwie ye no mekotoa so wo wamfie mansin senior high ne bra me wie senior high no me sane ba do makwam eba be kira ade mfie nan private school bi e wa motivation educational complex madam afia anima school mo bra me kira ade mfie nan no me be ye me ankasa madwuma se mobile money vendor eno so maye adwuma be sisi samre e di dwuma ne bi akeka ho ayeguso ayeye e de aboanti ubisa se Hane Nyame Emmanuel mpasho Nyame Emmanuel ene adwuma a meyo na maka kyerɛ no mo piao monikasa wachre se wana wate so na boss Mr. Nyame ye sha ase e de akora na hye wunkuna say bra na be pray for assembly man no yo me da ase okasa anu ye tietia se na odi kankan ye no bra me guso a me kyerɛ ade no me ne nipa bebre nya nkitamudie enti me bɛyɛ mobile money no so nkitamudie ne kɔɔso na me ankasa me ye bi a nipa hiade ana nipa hawo me hawo enti bra bi bɛka kyerɛ nso wɔ hawo bi mu no me hwɛ kwana me fa so boa na afei me boa na esi sikasɛm ana se bi a ɛmoa bi a me de boa no ɛma me hu sɛ de me ye no metimi aba bɛyɛ assembly member afei aboa me mpatamu ɛna sɛ ne wɔka no first na edi mpanyimfo no enne no mmabunu no ɛna yehia sɛ na ɛbɛyɛ akuro ana aman no betimi akɔso nti yɛhwɛ mmamunu a ɔmo atwetwe mu ti menua sɛmegyamfi baako boa a ɔboa mani a yɛkyerɛ sɛ yɛnya mmabunu ma bɛso man no nim ana bɛso kuro no ma bibia betimi akɔso nti manage ho sɛ metimi ayɛ assembly member na afei maboa wɔn a wɔwɔ mɛborɔ no bi aka kuro dua na afei bi aka me mpatamu ne Ghana nyinaa enti honorable nkasa yi mu no waka amama hu sɛ nipa haw ɛyɛ wo haw ohun sɛ obi ɛwɔ ahohihia mu a wopɛ sɛ ɔboa no na ɔhaw bɛyi ɛna wahu wɔ Takoradi na Bikyire a ɛno nti wopɛ sɛ ɔbɛyɛ assembly member na Nyame afa wo so ɛde aboɔ meda ase ɔhwɛ a haw no yɛwɔ baako mmienu mmiɛnsa bi nea edi kan ɛyɛ ahonnie yɛhwɛ baabi a mɛtena metra bɔɔla ansa na makɔ me fie enti sɛ edura no mmerɛ na sɛ metwam a sɛ ne bɔɔla ne pampan ne siba no wɔn a wɔn matam hɔ no mo brɛ paa yie enti wohwɛ a ɛyɛ ahonidie no so yɛde dustbin ɛyɛ ɔsagyefo doctor nana ɛyɛ dɔmahene ɛde dustbin a bisisi yɛkuro ha yi enti na menua baako anya ne baabi kɔ kantanku paakwasi bere bi ɔbɛyɛ sa bɔɔla na koto agu bia na me manisika ɔtɔ da so a me ne nyinaa ne yɛsesa bɔɔla no koto gu enti sɛ menya assembly member na kwan bi a mefa so sɛ na ɛbɛyɛ bɔɔla na ɛwɔ Takoradi na Bikyire ebepia de akɔ akyire na ebetu bɔɔla na afiri hɔ ama memanfo ɔmo wɔ hɔ atumi ahom mframa pa no medi ho dwuma ɛna na ɛto aso yɛ nkane asɛm yɛbrɔ no so no Takoradi na Bikyire baabi wɔ hɔ a yɛhia ɛyɛ light post extension wɔ hɔ a ɛsɛ yɛde kɔ hɔ
enti ade dam akoma so sɛ meba na mebɛyɛ assembly member no so a mɛboa ama yɛanya extension no ama bi akokɔ mmeayɛ a light post no bi ni hɔ na afei sunso wɔ mantamu bebree enti mɛfa te sɛ menya bulb abɛbɔ mantamu no ama hɔ atumi adwa anummerɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔnam hɔ a hu anasuro bia ɛmaa mu enti nkanea sɛ no yɛ ade a ɛdam akoma so na afei so nsuo kuro no wɔ nsuo bebree wokɔ Takoradi a nsuo wɔ hɔ no ɛyɛ borehole no asɛe enti ne nyinaa dam akoma so sɛ sɛ nyame boa na menya a anamontuo bi a metu afa borehole no ho na mpo baabi a nsuo ni no yɛbɛtu ho anamɔ ama nsuo no bi aba hɔ no mɛhwɛ na afei mayɛ yɛwia ne yɛnwie ɛyɛ amanfoɔ haw ɛna amanfoɔ amanneɛ sɛdeɛ mɛkaeɛ no obiara ni me dɔm akwamia yi sɛ yimadeɛ sɛ ɔka wasɛnkyerɛ no oni bia na oni bi ba deɛ metumi ayɛ de aboa biara no meyɛ de boa enti ɛyɛ personal ana individual problems no so mɛhwɛ na afei yɛasɔvo kakraka deɛ ahoɔden bɛtumi yɛbɛyɛ aboa. Honorable to be hopeful and wano ase paa na ɔka bɔɔla bi ho asɛ ma me musa mfie dodoɔ sɛ na bɔɔla no yɛsum agu hɔ nom. Okay, bɔɔla no deɛ ɛyɛ Takoradi na bikyiri bɔɔla no deɛ bere a yɛwɔ me nyinaa ne bɔɔla no hɔ a ne yɛto no yɛto gu nti ayɛ dodo wɔ hɔ yie nti meme nsusuyɛ no abɛn fie because fie ɛbɛn hɔ nti nyame boa na menya a sɛdeɛ mɛyɛ a bɔɔla no sɛ yɛntumi ntu mfiri hɔ koraa yɛbɛpia akɔ akyire na aboa biara no ɛbɛdi ho dwuma. Wow. Mpanyinfoɔ sɛ akora a onyina ɔbɛtɔ kaa no ɔnam a na ɔsesa kaa na deɛ nti wonya mmɛyɛ honorable yi anaasɛ assembly member yi ɛdeɛ na woyɛ de aboa anaasɛ wopɛ sɛ wotwɛn na wonya assembly membership no ansa na wayɛ biribi de aboa atu bɔɔla no ase ana. Meda ase paa sɛ na mɛkaeɛ no dwumadie bi wɔ hɔ ansa na ɔbɛyɛ no nkita tumi bi a ne yɛ na yɛ ne ɛden nti saa dwumadie no ehia tumi a ɛyɛ assembly man sɛ bi a wɔkɔ no wakɔpere afiri ɛyɛ aba nim ne ɔmode ɔmo ahoɔden aba bɛboa sɛ wonkita tumi bi no pɛ sɛ ɔyɛ adeɛ bi a wobrɛ dodo nti sɛ menya a mɛnso sɛ na wosi nim me no mmabunu no ɛtaa makyi mmabunu no yɛ adeɛ ɔmo ani gye me ho paa nti sɛ yɛfrɛ sɛ mmabunu mmara a na ma no dam bi a ɔmo bɛba ama yɛ akɔyɛ amana aso ani nti ne nyinaa ka ho bi nti a mepɛ sɛ menya saa position yɛ na deɛ ɛwɔ m'ani so no atumi aba mu yɛgu so a yɛboa ɛyɛ bɔɔla sɛ no sɛ na medi kankan no yɛtu ho anamɔ abayadwuma bi a ɛbɛkɔ so biara no mekɔ bi ɛde boa ma ahonidie no atumi kɔ so baaka sɛ menya saa tumi no na atumi ayɛ akɛseɛ. Wow, medawano ase paa honorable. Na mehwɛ wo mfie a mengye ni sɛ wonya mfie no bɛyɛ aduasa enum koraa 35. Na wohwɛ wo mfie a sɛ mpanyinfoɔ de ɔmo haw ɛba wasoɔyɛ so a wokasa no ka sɛ nipa personal issues nso so wobɛboa ahwɛ asiesie. Ɛsɛ mpanyinfoɔ bi de ɔmo haw abrɛw. So, wadwene ho kwan a wobɛfa so abo ɔmo ana? Okay. Me di kan introduction me ka sɛ ma kyerɛ de mfie nan. Ɛna mobile money adwuma na meyɛ no bra yɛ mobile money adwuma no MTN fo mo wɔdɔ ma hu sɛ kwana mɛfa so ne customers ne kasa no ɛso ani enti yɛ change yɛ numbers ɛde akɔ Ghana card ne so no ɛyɛ ade a MTN fo ne de hyɛ me nsa nti kakra bi ne kɔ ba bi kɔkɔ yɛ na aka nyinaa no me yɛ ne wokuru bi ngai yɛ bi anopa ahomakyen yɛ bi awia yɛ bi anadwo bra network ne bɛboa yɛ bi ane yɛyɔ yɛkɔ bi ne mfie bi ne so ba yɛ nanso ma yɛyɛ na yɛyɛ health insurance so ɛde boa enti saa anamontu a me ne nipa ɛwɔ no ɛyɛ ade a me ankasa me hu sɛ ɛso ani enti akora o panyino bi aka ne ha wo kyerɛ m ɛna sɛ na mɛka ayɛ no ɛyɛ assembly man yɛ a mepe yi anya ade a me nko a me de madwen ɛbɛyɛ bibi yɛwɔ mpanyinfo bi a ɔmo taa akyire ebi ne nya asɔfo ebi ne nso yɛ nananem ɛmo kuro dua ha yi ti sɛ nyame boa na asɛ minya deɛ ɛboro mesu bi a nipa asɛm a ɛboro mesu bi a no sɛ sɔfo na ɛsɛ ɔba ma na nanam na ɛsɛ ɔba ma ebetu anamɔ akɔbɛ na so ne na ɔmo nyinaa ka bu ma kuro no atimi akɔso meda ase. Wow, we anu yi pa master Nyame Emmanuel onkasa yi mu no o ma me hunu sɛ mabunu no ɔmo pɛ wasɛm pa sure mabunu ne pɛ wasɛm yi sɛ nyame ya wadom na yɛ de position no ɛma wo a yɛto aba ne ma wo a
ɛdeɛ bɛyɛ botaeɛ paa na ɔwɔ ɛma mmabunu a wɔwɔ Takoradi Nyabikyire. Medase. Sɛ meka yɛ no, enyuma yɛ ne dɔɔso. Ɔhwɛ mmabunu a me ne ɔmo yɛ adwuma ɔmo kuru bɛyɛ 40. Yɛwɔ nnwuma bebree a yɛyɛ. Nnwuma no bi wɔ hɔ a ɛyɛ bi ne deda no maako bi wɔ so ɔmo kɔ dodoɔ mu na ɔmo akɔyɛ aba. Na sika a ɛsɛ fata no yɛtwi ɔmo ka. Enti baabi a mema hwɛ sɛ me ne ɔmo mmabunu no mfie sitiɛ no ba bɛkyɛ no ne ba bɛsɔ nyinaa me ne ɔmo kasa sere. Enti mahu sɛ baabi a wiase na ɛkɔ no anyɛ da bia ne mmabunu no bi a haw bi a nate bi a ɔmo wɔ no kafra wo. Sɛ bi ɔmo wɔ haw bi a ɛnsɛm fata no yɛbɛdi policefoɔ bɛkɔbɛso. Mada adwene ho sɛ ɛsɛ yɛtwe ɔmo bɛneyɛ. Enti ɔmmabunu yɛ ɔmo yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo da makoma so. Me na ɔmo yɛ free paa. Obi sɛ obi a ɔbɛka. Enti sɛ nyame boa no menya aba na anyɛ da bia ne yɛbɛma police akɔ ɔmo so. Daabi. Bi wɔ hɔ a yɛbɛtwe abɛnbɛn ne ɔmo akasa. Enti yɛahyɛ ase a yɛne bi ne nya adwuma a yɛne ɔmo di nsawɔso a ɔmo ba fie ɛma yɛto nsa didi yɛne ɔmo di nkɔmmɔ yɛso yɛkɔ ɔmo nkyɛn ɔmo so ba yɛm nkyɛn. Nti sɛ nyame boa na sɛ menya aba na ɛbɛyɛ kɛse. Dodoɔ na aba abɛka me wɔn na ɔmo so kura so betumi de ayɛ adesuadeɛ sɛ yɛnua yi mu akotoa yi atumi apere position sɛ ya na anya yɛfiri nneɛma a ɛnyɛ na ɛmfata a yɛnso yɛbɛtumi akɔ yɛnim. Enti sɛ ne yɛaboa no na ama no anya no yɛso yɛbɛsakyerɛ afiri nneɛma a ɛnsɛm fata ho na yɛnso yɛtumi anya position a ɛsɔ ani. Nti mmabunu deɛ yɛ me nafofoɔ a ɔmo gye me di me ne ɔmo to nsa didi me ne ɔmo no yɛ adwuma. Mekita bɛyɛ 40 plus a yɛne ɔmo yɛ adwuma. Enti ɔmo pɛ m'asɛm nso mepɛ ɔmo asɛm papaapa. Na Mr. Nyame Emmanuel sɛdeɛ woka yi sɛ nke sɛ wonya aba no na sɛ wayɛ biara sɛ ɔpɛ sɛ ɔboa mmabunu nanso momfa ɔmo ti ɛngye. Ebi ɔmo wɔ ne yɛ bɔne bi mu wayɛ biribiara sɛ nkɔ ɔmo bɛgyae nanso momfa ɔmo ti nyɛ. Deɛ na ɔde bɛyɛ ɔmo anaasɛ ɔmo pɛ w'asɛm na nso wopɛ ɔmo asɛm nti na ɔbɛyɛ ɔmo nhwɛ hann ama ɔmo akɔ so asɛe nneɛma abɔ bra ɛnsɛm fata anaa. Medase. Sɛ meka yɛ no ɛyɛ assembly man nya mepɛ yi. Nneɛma bebree wɔ hɔ a nyɛ me nko a ne mɛyɔ. Mewɔ mpanyimfo bi asɔfoɔ ɛne nananom wɔ hɔ a ɔmo taa akyire. Nti nyame boa na ɛtim bam a ebi bɛyɛ afutuo yɛbɛkasa akyerɛ ɔmo. Enti bere a yɛgu so a yɛkasa akyerɛ bɛ no ɛno bɛtumi aboa ama ɔmo asakyerɛ afiri nneɛma bi no yɛde mfa nto ho ɛso akeka ho. Bere a yɛgu so no sɛ na mɛka no maahyɛ ase a me ne ɔmo. Enti bebree naa nso etie. Enti mitimi hu sɛ nsakyerɛeɛ bi wɔ hɔ a nneɛma a na ɔyɛ no sɛ ɛwɔ soro a ɔtete so nkakra. Because obiara wɔ deɛ ɔyɛ a n'ani gye. Nti wɔɔtwe bi afiri deɛ ɔma n'ani gye no ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ba yɛgu so ayɛ no nkakra na ɛnyɛ ateatea ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ atɛndie. Ba yɛgu so ayɛ no nkakra no ne sɛ Nyankopɔn ba mu a biribiara bɛyɛ kamakama. Wow, honorable nim sɛ Nyankopɔn ba mu a biribiara bɛyɛ kamakama. Ampa sɛ wokɔti aberewati a woka dɛm ɛfiri sɛ panyini ɛwɔ ofie a wonya adwenkyerɛkyerɛ. Na honorable sɛ yɛyi mmabunu no ɛsi nkyɛn a mpanyimfoɔ no sɛ na ɔmo hu. Wongye ni sɛ ɔmo hu sɛ womfie esua sɛ ɔmo mpanyimfoɔ no bɛto aba ama wana. Okay, sɛ yɛka assembly man a na nti amama gyina mi kare mi ho hwɛ a metimi hu sɛ metimi ayɛ amana yie. Firi sɛ one yɛhia obi a wakɔ school a wotimi twerɛtwerɛ na ɔte kasa foforɔ bi sɛ English sɛ ɔte borɔfo ɛna na ɛto aso bi yɛhia obi a otimi kasa. Enti me nso me kare mi ho hwɛ a metimi wɔ saa ade ne nyinaa. Enti yɛ maame nom a ɔmo wɔ borɔ no so no ana kuro dua ngai no me ne bebree na edi nkɔmmɔ. Enti deɛ obi abɛka sɛ ayi ma w'ani ate mehu me saa no meyɛ obi a mepa aborɔ. Ɛba sɛ yɛni agorɔ ma nipa nsra metumi ama wanse ne ba serious a sɛ yɛnya ade a mɛyɛ amana asɔani. Ti bra mɛkyerɛ de mfi na mɛsɔre anɔpa ɛyɛ 5:30 a mɛba fie ne anumere 7 meyɛ adwuma gidigidi. Bra mɛhyɛ mobile money ase no nso meyɛ ma ne so ani na me nua no bi ne mo hɔ mo pɛ sɛ mo yɛ bi mo bisa ma mɛkyerɛ mo akwankyɛ papa ɛma mo so tim bɛyɛ mobile money ne bi. Menye bia meyɛ pɛ sɛ menkuminya enwuma bebree a mɛyɛ no ya mɛboa ɛma me nua no nso timi yɛ bi. Ɛna maamefoɔ na wɔka ho ɔmo asɛ no so mehyia bi ne mu a menya nyɛ assembly member no so kra no bi ne tim ka ɔmo haw kyerɛ ma metimi solve ma ɔmo bebree. Ɔmo obi wɔ hɔ ka na asɛn kyerɛ ma
because o mu sɛ ne mesiti yɛ meti mani mana obi atimba menche me free ma bia nti o kana sɛm ana o kana ha o kyerɛ ma de yɛ sika sɛm fam no metimi boa de yɛ futu ana yɛ kasa kyerɛ so metimi kasa kyerɛ nti ma me fo ne de bia pɛ masɛm sɛ ne mesi mu bia wɔ hɔ a o pɛ masɛm nti anya de sɛ me ne ma me bi wo issue kra da bi me ne youth ntem hɔ no saa ne ma me fo no so me ne ɔmo ntem hɔ sɛ ma me bi wɔ hɔ bɛba sɛ ɔba bɛ yi sika ne code kra no ɔsɛ anyi yima hɔ a me nkonko yi miska wo ba bia yima nkwan metima ka me code ayere akyerɛ no bi wɔ hɔ ba de me insurance ma me ba insurance ana me ankasa me de na ma ya ama no ya so ɔmo yie ebe ye mfie nsia ba ya yi mu ba manye de ye ne ma me fo no akasa ana ye ne ɔmo atena asetena pa nti ma me fo no de me gidi yi ba sa ɔmo so efiri me pa yi wow ene ye de ba wiye no na aka nsɛm baako ne mienu bi a me pese me busa o ada no ma me bi ka nsɛm ma ne pharmacy no sɛ na obi otimi sa wo betwam saa ma ne ho nyina tin fifire empanyifo nso so se ɔkyea me mpata aboten tɔkwa ɛna ɔpanyin nso so ɛnhyɛ chawchaw ɛmfa ntete atɛkyɛ na hu ni sɛ saa ɛniyei a woyei wodi bi ana woyɛ ama nipa ani agye wonyi ni sɛ empanyifo no begyina so de ato etia wana okay me da say ye question ye ne ye question a ya me na mo obi tim bisa na bitim kan machi me da say se wa bisa me sa question no ense se na me ka kire ono me ye bia e ba se nya aduma me ye serious na uyonko so se ne pemfa ka uyonko da no da se aye ni bi wo ho a na efa me ho yie na bi so wo ho a na ye mabunu ayie nti e ba sa se na youth me bi kan kan ye no se e ba se ni mabunu ne nye bibibi a me ka ho bi eno na ebe boa ma asembere ma ya metima di ne yie firi sɛ mabunu na kwa meka ho bi mpanyimfo kwa meka ho bi menka ntwetwa waso no mekɔ aso no me SD ni saa subane ya wo kan ni adena de nyina na aso me ye eda omo ma me eda na me ye secretary nso na me be ye eda anu nyina akini sɛ ye de saa no ma na to nkyɛ na subane no wontimi nka subanbɔ ne mfa me hoda but ye ya manipa ani agye bra bi gura ho ye ya manani agye de ye ese yetimi ye na manipa no na etimi ye de eche ana mabunu so yetimi nje omo nko a da bi ba ba yesa be mabunu te semia ana omo ye nipa te semia nti ye ba se ye ya ade ye nwie na awu no ana ade asi ne ye ya ama na ye fa ese me ka hu bi ne me ye ema ne ye fe enti asane de e ya ade ye ese ne obrofo no ye ka se o we ka no pray no aha sɛ wɔy di agoro ana wɔyɛ adwuma nko ano ɛmmoa nti ɛsɛ yɛ di agoro a yɛ adwuma bibira yɛ san di agoro ka ho nti ɛno deɛ yɛ de boa ma bibibi a yɛ no kuro bi ani no etimi yɛ de ɛkɔ so na afei ɛhyɛ animonyam nti asane deɛ yɛ ade a yɛ ɛde boa ɛma dwumadie bi a etimi kɔ so wow we dey asɛm etwa to okra sɛ ya ba wi me busa sɛ so unya beye assembly member no a obekọ so asa wayi ase ayiye ontade e wayi ase asa man fifiri atew e wayi ase wa bra wa ba beye honorable no me da se pa se ye nyini kwani mu ne yesesa enti ade a ya mana twanu na atwam but say nipa osade e ka nipa asetena ho ya mamire no enti wo hwe a ye yo ya ye fro ana ye bibia no ya yesa enti yesa ama na tra so no na ebetwa so ba se ebe yi asa afiri nkura de eno de daabi de esa yesa ede bo abdumadi ne mana ko ne besa ba ye besa ama na tra so de ene de ebetwa so mra ye nyine ko ani mu no ye be ye de manfo ana de nipa ehwehwe ye be ya amo ya o ansa na no abo ebe mu akunya no na ensemo ekato opese okachire omo a omoto aba ene emputakrade na bitirefo ni nyina watimi aka ede ekato medas papa lady kan match ya mi ankasa me papa ye bo agabra one na me ne contest wow ya mi ankasa me papa do na Philippe hu ataskani match ya papa ana network so match ya do makama nyina na nchi akese so be kwa ma takrade na bitire omo to aba omo amusi hene enti mechi omo papa mechi obi bia me na fofo damasefo mechi omo kwanso nkoso na me na fofo omo wo gato omo na ye de omo ebebu mane no mechi obi bia me da obi bia so ase se obi bia epia mese yima ko na obinya
imako na benya nkwanhyɛ no dodo megye di yie sɛ da ne duru a ɔmbɛto amana abu so 11th November ne yɛbɛto aba no mesrɛ obi biara sɛ obi a ɔto aba ɔborɔno no soɔ no ɔnto aba ma Nyame Emmanuel na afei mpuntuo ɛne nkɔsoɔ ntimi mmra borɔno no so ne nkamomu ntimi mmra borɔno no so meda obi biara ase. Yes, so yɛbɛda wase Mr. Nyame Emmanuel ɛha ɛyɛ Akwamu Media Center na megu so ɛyɛ interview no a me producer aka asɛm bi agu masum ɔsɛ ɛyɛ Mr. Eboa Gabriel so yɛntwe ne mmra hanom nti ɛne yɛsan so ahyɛ mmɔbɔ yɛbɛtwe ɔno so aba na afei yɛsan so atwe Master Nyame Emmanuel ɔne Mr. Eboa Gabriel ɔmo mmienu nyinaa studio hanom. We need to have them here for a brief conversation na afei yɛahwɛ ɛsɛ ɛyɛ n'egye ɛyɛ ma wɔwɔ a sɛ odi kan ɛkyea no wei nyinaa yɛyɛ no bia no ɛyɛ nkabom nko a ɛnyɛ sɛdeɛ amanfoɔ ɛyɛ no bi watumi wakame yɛmfa abufuo dabi ɛnyɛ abufuo kwan so nti yɛtumi bɔ mmɔden nyɛ ɔmo mmienu nyinaa wɔ hanom a na kyerɛ sɛ nkabom korɔ no ara na yɛde kɔ no yɛbɛda Mr. Nyame Emmanuel ase yie sɛ ne nhyehyɛeɛ dɔɔso ne nnwuma dɔɔso nanso yɛfrɛ no no wɔnya berɛ ɛde aba. Saa nso so na mɛkyia me producer ɛyɛ Master Adoma Prosper Sandiums ɛne me manager a ɔwɔ UK ɔno deɛ ayɛ ɔmpɛ sɛ mɛtaa bɔ ne din nti membɔ ne din ɛne obi biara a ɔhwɛ Akwamu Media Center sɛ ɛnɛ na yɛda adi kan a wotie yi a yɛbɛpɛ sɛ ɔbɛkɔ Facebook, YouTube, TikTok ɛne social media baabi a na wabɔ Akwamu Media Center na wobɛhu nnwumadie ahodoɔ a yɛyɛ ɛwɔ hanom. Mesi ha na mede kyia sonko ama obi biara da sɛ nɛ yɛbɛsan so ahyia me a medi dwumadie no ho kyia me no sɛdeɛ mɔne tua no medin ɛyɛ the media boss Scott Brian makra mu nyinaa.